Agya Koo Nimo akamfo Nana Kwame Ampadu ofa edikan. Nipa bebre a ofi ma nyina da so kamfo nyuntofo Nana Kwame Ampadu a wonya ne baabi kɔ no. Wo mu bi ne Agya Koo Nimo a wagye din wonyumtuo mu no. Agya Koo Nimo akamfo Nana Kwame Ampadu sɛ ne nyumtuo no yɛ odoma kyɛde so bi nie wɔ ne bresufuo mu. Agya Koo Nimo a obo owo tonwade to bi no akan sɛ ɛmfa ho sɛ Nana Kwame Ampadu atoa nananom owo mu no ne katrema remproda. Ohyia Nana Ampadu wɔ London abutuman mu. Nipa pii innim sɛ Nana Ampadu ne Agya Koo Nimo di kan hyiae wɔ sotɔɔ bi a wɔtɔn apawa wom wɔ London wɔ afe apem ahankron ne aduosia mfiase hɔ. Sabre no na Koo Nimo esua de wɔ Imperial College School mu. Ewo mu sɛ wɔani nkɔmɔ ankyɛ pii de, nanso ɛno bɔ kwan ma wɔbɛyɛ namfo. Bere bi akyire a Koo Nimo bɛyɛ music apani no, na Nana Ampadu na ɔyɛ ne kyerɛwfo. Afei, wɔ afe apem ahankron ne aduokron baako kosi afe apem ahankron ne aduokron nwɔtwe mu no, namfo yi nyinaa bɛyɛ ɔman bedwa a ɛhwɛ yɛn amammerɛ ne amanne ho nsɛm so. Mekyerɛ National Folklore Board of Trustees no mufo. Amammerɛ ne amanne a wakora so. Ɛfa ne sɛ Nana Ampadu nim Ghana amammerɛ ne amanne paa nti, ɛdaadi wɔ ne nyumtuo mu. Ɔde asɛtɛmu nsɛm ne mmoa ahodoɔ bɔ nnwom a ɛka koma. Agya Koo Nimo a wagye UNESCO Living Human Treasure abasobɔdeɛ no ka sei fa Nana Ampadu ho. Ɔma n'etiefo nya asuadeɛ fi Nana nsɛsɛm ahodoɔ a ɔde bɔ nnwom no mu. Na ɔyɛ nhwehwɛmu kɔ akyire ansa na wabɔ ne high life nnwom no. Nana Ampadu nnwom a agye din a ɛfotuo wom no bi nie: Akusika, Kofi Nkrabea, Ebi Tiyie ne de yɛkeka ho. Bra Koo Nimo de ne nsɛm no bɛwie no, ɔka sɛ Nana Ampadu nnwom no mu nsɛm yɛ kama na ɛsan yɛ kasabebu a mfanto ho wom. Ɛtɔ da a ɔde kasakoa ka amanyɔfo asɛm. Ɛnyɛ nwanwa sɛ ɔka nnwomtoɔ ne amanyɔsɛm bom wɔ kwampa so. Mambo